Okay, let's do this. Yamwakwa Bahaya GH Live Studio, straight to the wagon. Yakwa Homani so na yedin komo edi a free adako GH precisely. Na yakwa kuhu said the name esiko enra. Yama wontie ehu ye said Asante Kotoko ebie na tabe mu ama 25 new players ena ebeka omo ye training. Ekwe ye training no ora lawyer Safuduku etwa enam edito sampa omo ye preseason kakra. But then ye caught near day 2. Nipa ne sa babo boom and I say and such a ebem ye kwa man straight away. Na ye din come na ba ye church shall be able to the minia. Boss yanko part BBI boko ewa hase. Nice one. Bibia able to me ye. Me patch me tun kaye pa BBI boko Great, boko. great. Now adako jache send hon Pupiano CTS day 1 oh my here and then day 2 that is Thursday. Send an yamasi training course. Okay boss, me na wase na me na yahwefo ne yetiefo nyina so wase na me mo makwa aba. Emfa Emra GH Live Studio ene day 2 ewo Krobia Kumasi Asante Kotoko. Don't want to say yen kind of trials. My yen kind of say justify nti ene second day ewo omo trials omo mu na ene yekopie mu enso ewo ho a bibia enso ededa na akwama ekoso ye ewo hodom na ene sanye enra nipa dodo na enso eba ye no ene menka se ebi beka ho because ye count ye no na omo ya abro 30 ya ne sa enso ewo training grounds ene na ye de ma eba senior side na ene players no entimi ama training grounds ni nyina ne se omo ba ho a aya na omo emeye hwe enra de omo betin to mumpum kakra eye warm up and I say omo ko jogging kakra enso ewo ho but and then only 3 players pe and it me eba ho because enra Joseph Ablo na or around but oba no ti dak out one ma wa ma meye hwe nti oni goalkeepers too me no ka say omo ya available and wo Kotoko Sisi and Benjamin Chum and Fatal Seidu omo miensa no de omo etimi ba ho Joseph Ablo part of them otimi jogging but after the jogging no said enra edika ekọ so ewo na coach Abdul Karim Zito eche omo mienu sa because one thing is say goalkeepers amwo Kotoko team ni mo ekọ training ni nyina ne say omo ye trials wo hono no omo ni goalkeepers nka ho omo makan outfield players Krobio Kumasi Asante Kotoko ehia wo mo ntino 2 goalkeepers no will be in the goal post for both side no na omo ba be trials no omo girem abo game no e di ama omo no mahwe se de be ya bibia so ebetimi akoso ye e wo ho nti na emrante omo ba na omo doors nti ama players omo Kotoko team no already no any signed players omo sign omo aye officials this year no and omo entimi ama ho because enra no na omo 25 nti so omo che crampo na nka omo nso papa bi no bi won so position na bi mo bo no ebi ho na akwa 22 ne 33 o nti no na en support but ene na adodo no so be ka ho enso ebe bua e ma bibia enso ekọ kama na ene no ko na wie ye no ye di kind to yahwefo nim se Nyankopon ya adom ochina ene ne Saturday ne Monday so no there will be a friendly game and also ebe ko so e wo ho nti ene so the same thing information the gather film paying for no say omo sa so be hwe wo mo akopem se Monday no ebeduru na trials and as justify na Krobio Kumasi Asante Kotoko team no no omo ya awie na omo picking number of players omo ehia no efiri mu wi na omo asese omo kono omo ma omo akọ enti se enne ana amfa na se endra na ntimi amfa ma nipa na ebia next day no ono se modern ball ebe kosoro na omo hu qualities bia enso ewo players le mo enti boss se ubusa ya enne be 6 players ebe count because me count here no na more than 30 anesa enti players ni bi ebe count ho omo so eboa ma trials no enso ekoso ewo adakoja ache na mi ubuse so mi so bebusa asase mi so account send yenra Malik Jabel any other mpanyinfo mo Krobia Kumasi Asante Kotoko team no enso eba ho no no mean the same thing na omo na enso ewa around na omo monitor se dem enema betimi akoye ayenka se yewura na pinka kontompo ni afra he de ono oni Ghana ha say Kotoko and I said team no eho adwuma nti no wakọ piem e South Africa bibia ekoso
but eba Malik Jabel mo any other paying for maka ni supporters from paying for no omo nyina eba ebe monitor niema say niema so betimi akoye nsentro for no so dodo na kakra bai eno ande na nsentro for ne do so but na de na enyi nipa bebre sa omo so nyina ho a omo monitor ne crop ye Kumasi Asante Kotoko team no enso yenti boss say ye be pie mu ewo eja sɛnea na enra egusu a na ɛkɔ no saa ana ɛkɔ so enso ɛwɔ hɔ no but senior players no nipa 3 pɛ and as the players 3 pɛ ana ɛba hɔ ɔmo ma kan de ɔmo mom tena fie a ɔmo so rest nti sɛ question bi wɔ hɔ a boss betumi abusa na ne ɔho bi atimi ɛde ama wo yɛhwɛ yɛn screen so a video a wode maa yɛ no pɛ deɛ yɛhu no ɛkamea sɛ wowɔ akyirɛ a wohu sɛ players no ɔmo a ɔyɛ trust no supposedly no sɛdeɛ wo sɛ yɛnka no trust no ɔmo nyinaa obiara hyɛ ne fie ataadeɛ ne ba anaasɛ ɔmo bɛwura mu ɛbɛgyina Kotoko pitch no so no yɛama ɔmo ataade foforɔ bi because ɛno a na ne nso ɛgye ntwerɛ kakra sɛ ɛsɛ obiara hyɛ Dortmund wei hyɛ Real Madrid wei hyɛ wei wo a wowɔ hɔ no sɛn na ataade hyɛ no ɛsi teɛ yɛn nso a yɛhwɛ no yɛhu no different deɛ ba wohu ne sɛ okay one thing a woman say ebia ahwɛfoɔ no ante ne yie dia ɛno a me mo te aseɛ sɛ players ne de ɔmo flow mu fie mu ɛba because ɔmo mbaayɛ no nyɛ Kotokofoɔ ana mo mba bi ɔmo da obi wɔ hɔ a ɔbaayɛ a ɔda na downfo nkyɛn ɔda ne nua bi nkyɛn ɔda ne manager bi nkyɛn ɔda ne scout bi nkyɛn ɛwɔ Kumasi ase it is ɔmo fie mu ɛba no ɔmo abɛhyɛ ɔmo ataareɛ na ɔmo de aba ana Kotoko so ɛyɛ special jersey a ɔmo ɛde ma ɔmo na special jersey no ɔmo yɛ ne baako pɛ white top white nko a ana down ɛnso black ɛka ho eti so ɔmo check team ne mu mmienu a the other side na ɔmo ɛnya saa ataare ne bi ɛnhyɛ no ɔmo bɛma ɔmo babe na ɔmo ahyɛ eti babe ana other side ne bɛhyɛ na special jersey na Kotoko ɛyɛ na ɔmo de yɛ justify no so other side no ɛnso ahyɛ nti Krobio Kumasi Asante Kotoko team ne deɛ ɔmo yɛ jersey special one a ɔmo ɛde ma yɛfrɛ ne sɛn ɔmo mba bɛyɛ trials no but ɛnyɛ two ɛyɛ one eti other side no ɛbɛhyɛ ɛno no na the other side nso ɔmo babe na ɔmo ahyɛ de gu ɔmo amataare na ɛhyɛ ɔmo no nso no aha nti sɛ obi ebusem a other side no wɔ wear ataare na Kotoko anaasɛ jersey na ataare Kotoko ɛyɛ ɛde ama for justification anaasɛ trials no na other side no nso ahyɛ nti obi efiri fie mu ba ɔno ahyɛ n'ataare nti sɛ Kotoko team so ɔmo efiri clubhouse ba ɔmo bɛhyɛ ebia jersey a ɛyɛ uniform no ɛnyɛ saa ɛna teɛ ɛnso ɛwɔ hɔ nti obi abɛhyɛ ne deɛ obeduru hɔ na ɔmo kyɛ mu na mo bɛhyɛ jersey na Kotoko ɛyɛ yɛ no na ɔmo de ama mo nso bɛhyɛ babe ɛde gu m'ataare so no na ɔmo ɛde ama ɛwɔ hɔ na ɔmo ahwɛ ɔmo de mbɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo bɛhu qualities ɛwɔ mu na sɛ ɔmo bɛpeke ɛde account players ɔmo sisi ano ho a na bibia nso ayɛ kama nti bɔɔso busa ayɛ saa ana ɛteɛ ɛwɔ hɔ no. Okay, thank you so much for that great report. Now, Ura Zito now or present, no SPA here de niyama kama deɛ. Sɛnea nneɛma esi tie no ɔno ara na ɛhwɛ ana ɔno ara na ɛde mmeranteɛ no de ɔmo ɛbɛyɛ adwuma next season ti do coach Karim Zito ɔno a ana egyina mu ɛhwɛ ama bibia nso watimi ayɛ kama ɔmo ya na ɛkɔ n'anim na sɛ nneɛma ɛnkɔ yi a na wafrɛ ɔmo na waba bɛtɛ ba referee ne deɛ Amos Frempong aha Amos ɔno ana ɛyɛ referee ogyina mu ɛnso ɛwɔ games a ɛkɔ so ne nyinaa mu nti this ɔyɛ coach Amos Frempong ɔno ana ɛyɛ ogyina mu ɛyɛ referee ɛde ma justifiers anaasɛ trials na ɛkɔ so ɛwɔ adakogya akyi no. Okay, thank you so much. That is so the day 2 no and other ones on mine. And player bit say Ajiman Badu or Osabi P Mune Spiritu Zaza. Me patcho mu nyinaa bae. Okay. Omu nyinaa bae. Omu nyinaa bae pa. Yeah, that's it. Nanaba Kwame Gracious say Odiwe Atuye. Ni me say chichafo no enyanti ase kakra say trust na ekoso na no dey say na pomosi break kakra wa chire. And na dey wo hwe omo trances nom ni grievance na eya na sa mebo a. Me patcho asɛnea na enra na esitie no because na eni abon emonten so say Krobio Kumasi Asante Kotoko team no be bibi saa enti supporters in the way no mo buy no na om beto say saa de we na ekoso na say trials ekoso ɛwɔ hɔ no mo nyina surprise here ana mo so enim ye da omo anim a omo head ko because Africa wɔ hɔ no nyankopɔn yɛ adoma 26 of July omo san so kwa kobo cup game ɛwɔ South Africa
and we are Premier League or FA Cup on so day. Our Holland Kotoko, CSA, no more trials are 90 Asiano in Nimukra. But and after say communication director at the Makotoko, you are Safuduku, and so HHMU say the crewing tea and a banisaro. Amount for and answer supporters no akuma back from Kakra. Almost do many air shake. Say Omobefa play a beer, almost so ekudru hono na so mo eba age hono mo hwe no. The modern bo anko and so mefa sa player no. And now say omo modern bo awo mo anim no enko a ana Omobefa. And na the player be yi ne ho pa we yi ne ho e ma supporters ni na bo omo nsem de ma. And also the same thing. The same player na the modern bo enso so ani kra. Entie mi nya no kra na say enno na onam around clubhouse ho. When nam ho sa ma yin yan sentro ni bi mpuni ni di nkomo ni din at the Philip Amo and na brand ni yi no ho pa we left-footed player. The guy is really good and the player make can say you who na we yi no ho yi pa and then do na so who the same player say modern bono and so was nti as a supporter na say oba ho no say player we and the modern bono so na mko for different player e ba dia and then the hondo mo ntia say nti o nyina agya tumo mo nyina aba omo e monitor niema say be ya enima nso be ko yi say coach Zito and the technical staffs no eko you obia and say oka team ne ho dia and the omone ne ntwekra sa na supporters no can trials and the mate but omo hwe nkrofo a coach Abdul Karim Zito and the mpanyifo no mama Kenya na technical team ne ho omo so ebe yi wo omo e de amakro bi Kumasi Asante Kotoko anopɛ ne on veli yɛsɛ Kotoko yɛ ne Kaizer Chiefs ɛkɔ akɔbɔ ayɔnke akansi ɛyɛ Toyota car na ɛno bɛba so wɔ Durban bia yɛ friend sɛ Moses Mabida Stadium yɛde hu nkɔmmɔ bebree supporters ebepie mu wɔ hɔ no na ɔmo ka ne sɛ ebi adwenkyerɛ fa ho ne sɛ nkɔmmɔ a ɛne nam mframam na yɛne supporters no edi hu nkɔmmɔ no sɛ adekula a wɔ ho no sɛ ɔmo ani agye paa sɛ Kotoko ankɔ team ketewa bi a sɛ Kaizer Chiefs because last season ohwe ɔmo league ni mu a ɔmo tɔ so last season anko ya mfa ma ɔmo bet ɔmo tɔ so bɛyɛ 6th position a but na ɔmo modern bɔ no ɛwɔ soro eti sɛ Kotoko ɛkɔ South Africa na ɔmo akɔ cup yi a ɛbɛboa ama team ne modern bɔ no ɛnso akɔ n'anim but ne ɔmo hwehwɛ ne sɛ coach Abdul Karim Zito ɛbɛyɛ ne nneɛma yie before sɛ time no ɛbɛso players ɛsɛ Kotoko enya no ɛwɔ sɛ ɔmo nya na ɔmo hu ɔmo modern bɔ no Nyankopɔn yɛ adom a on the 6th ɛwɔ President Cup ni mu sɛ modern bɔ no ankɔ n'anim na sɛ ɛwɔ fam saa na sɛ ɔmo de kɔ na sɛ Kaizer Chiefs ɛkɔhyɛ wɔn anaasɛ ɔmo kɔbɔ ɔmo ɛburuturo bi a team no ɛnte aseɛ deɛ a ɛna ɔmo ne coach Karim Zito deɛ ɔmo ne ntena Kumasi kurom ha koraa because sɛ ɔmo tena ase na bi a ɔmo hyɛ ɔmo kɔbɔ na bi a bɛyɛ 4-0 bi anaasɛ 5-0 bi epie mu na ekotia Kotoko de a ɛna ɔmo ani ɛngye ho koraa enti sɛ Kotoko bibi ya na ɔmo agya tum sɛ ɔmo bɛkɔ na ɔmo akɔbɔ Toyota Cup no ɛwɔ sɛ ɔmo hyehyɛ nneɛma yie na ɔmo hu players a ɔmo de ɔmo kɔ na ɔmo hu ɔmo modern bɔ ɛwɔ President Cup ni mu ansana saa game no aba abɛduru nti supporters n'ani agye wɔhwɛ WhatsApp platforms so a sɛnea Kotoko supporters no wɔso ɔmo di nkɔmɔ ne ade ne fa na ɔmo nyina ani agye sɛ saa cup no anaasɛ saa yes cup game no Kotoko ɛkɔ akɔbɔ ɛnso wɔ South Africa. All right, Nana, I better say now, thank you so much for your time. When you are my live on GH Live TV, because one need near me, now the better film piano, young farmer in a TFO. Post me that say, thank you so much. Nana, Kwame gracious, and on my report, day 2 of Kotoko, say practice, say trials, say observation, and new players no ane ahoho players yen kan sa abepiem no ye nim se ombefa players base num ekopem nson na ede afree mu nti ye behwe ye bekoso ama up to speed information na the free mu ba bia no atimi awie peye ene Kotoko Anvilia Brantia Zakaria Fuseni na ibisa Fuseni se Zakaria one Kotoko be boy na ku hu pa o sa na odi other teams ni nyina na so Kotoko ya na moja show adrenaline bi na mu or the way kakra to ye nim say na or the two abo against any team biano
me fight for me crest na wo me chest so no nti enye Kotoko nkwa na me ne bo ana be aggressive team bia me ne bo bia Kumasi se me ba besom Kotoko abusuan ko no na Kumasi man nyina nti mesere se Kotoko supporters na mo fa mpaibo any support from enter match se ne be ya botaya de me bae no metumi a complete na nyama akoye de amame. Amanfo ye divided as to baby a free Zakaria Fuseni. Zakaria free him wo Ghana ha. Well, send me di kan no me free Upper West town be wa friend Golu, and because of my parents live in Brekum and I have no more into no most of the people name say Brekum na me free. Okay, enti Zakaria Fuseni one say social media or share Kotoko JC yellow be MTN boy animu. Yes, or say the former club or body division 2 and a papa no do Kotoko pa and all this Saturday and a chair nti nei our journey Kotoko no in see any dream come true and I call Eddie Amano na no any chumwa to ja honomo na other teams then so almost a be termination on Kotoko nkwa na pam players no Ediana any soja near friend said justice to suche and so every abrabo no so eka kope team for friend no eka kra etuja and of course team my friends said nations FC so yes signings ahodo ya hu say 2 Togolese bi kra ba bi piem ewo abranka sentwa so no ma enwanyumre na omone nam bia your friend say unity oil ntwa so no mo ewo asokwa achi ho and also eka kra etwago na nations FC ho na and team my friends had to folk promo midfielder Abdul Karim and no ADA Toja. Now I'm defender friends as Simpson so Omabo na a bond de Ginamo Hearts any Prince Kwabino Wusu Bibiani Gold Stars player no every hour and sa Obaba Twaso as a new player at the Amao Mutiano and the free move and some kakra craba kum unimi and sawa cha and the unim dada yadin kai boboso at the Mawa and yet Fedia Grunty your training grounds day 2 and a Kokoji Hunchi Moa, yet the amount on this very super fantastic episode. I feel no joining ya, but more than Sir Ubedi Kotoko, a chi, our Hanum, a Hambobo sports, and I yet a sumo, the go IDT, na Esafata, and a bon poke crowd, na yadi aswa at the amount, na ya bedim, send a bear on sa everything I can be really Derek, Saint, Kizito, but more than na a subscribe on so na imia so my near found call any J crew. Thank you so much. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?